Good evening, good evening everybody. Wo a wobɛnya video wei, mepɛ sɛ sɛnea wotie bia video wonya a, wɔ so ma wo nua bi a ɔwɔ baabi a na ɔntie asɛm no a meka no. Ɛyɛ nkwaseasɛm koraa fa bi frɛ mu. Meka no sɛe na makyerɛ mo sɛ Ghana amanfoɔ nim sɛ Numba n'akyi ɔmo nya ne so biom. Nipa abirikyɛke ne voice, how a ɔyɛ ne ndwom. Sɛ yɛreka Numba voice na Ofula Mpɔnsa wɔ Numba voice a okita no. Dada Kedi a na ewu no wɔ Numba voice a na okura no. Many peoples wɔ Numba voice na ekita wɔn. But the brand no ne asɛm. Numba ne pɛ na ɔbɛyɛɛ nea ayɛ aduru no. Ɛbɛyɛ nipa bebree strange. Sɛ wo follow videos no. Mesi Numba ne pɛ na ɔbɛkura brand na okura no no. Ohunu sɛ baabi a ɔreka kɔ no, ɛyɛ sɛ ɔyɛ special. Special no, ɛnyɛ Awurade ne bɛyɛ ɔmo. Ɔse mebɔɔ mo, mede fam nɛteɛ no nwono mo, na mehuu nkwa home gu mo mu, na mobɛyɛɛ sɛ me Awurade. Na maama mo tumi sɛ monkasa nkyerɛ bepɔ, bepɔ bɛtutu akɔgu po mu. Hwɛ, Numba yɛ nyansani bi sɛ ndwuma a ɔreyɛ no, ɛyɛ sɛ ɔno na ɔde ne werɛ nyinaa ɛrehyɛ mu ɛwɔ n'abrabɔ nyinaa mu. Nti adeɛ a wode wo werɛ hyɛ mu ɛwɔ w'abrabɔ sɛ wo daakye adeɛ nyinaa no, ɛyɛ sɛ woyɛ no expensive thing of your life. Nti Numba hunu sɛ deɛ de bɛma me Numba, mefiri poor family bi mu. Ɛbɛtumi ama mabɛyɛ nipa titiro. First one, memfa me ho mmɔ ayɛnkoɔ. Numba merekɔdo me ndwom a, mempiapia abɔntene ɛmma nnipa nhunu mu. Monti ase no yie. Me ne bi ntena phone so nidi nkɔmmɔ. Menkɔ bar baabi a nipadɔm wɔ. Menkɔtena baabi a ɔmo nom jot. Numba wɔnhu mu hɔ, wii, menkɔtena hɔ nom. Sɛ mene ne yera koraa yɛ a, mɛkɔ akɔtɔ no abɔnten na me mede akipo me ho. Numba kɔrɔfa so a ɔyɛ de yɛɛ ne brand na mekyerɛ Ghana. Awareɛ mu wobɛtumi ayɛ ama wabɛyɛ expensive ɛwɔ wo kunu ho. W'adwuma mu wobɛtumi ama wosɔ aba mfa so wɔ adwuma mu a wonni hɔ a adwuma no ɛngyina. Numba start sɛ ɔrecord ndwom no, ohunu sɛ baabi a aduru no, ɔpɛ sɛ ɔyɛ star nti deɛ na ɔyɛ sɛ ɔyɛ. Ɔyɛ ndwom a bi a sɛ 6 months na ayɛ after another music. Nti wobɛtie ne ndwom from January to bi a July no, ndwom no ɔmfaa ndwom mmaeɛ. Nti ndwom no bɛkɔ ho ama ndwom no ayɛ wo dɛ. Nti ɔde new one ne ba bi a July to December. Ɔde ndwom mmienu pie yi a, na saa nipa no ɔde ndwom koraa baeɛ no, wɔɔpɛ na wɔnhunu no. Nti anytime biara no, ɔwɔ sister anim a ne ndwom ntumi ntwam da. Nna mmeranteɛ nipa baako tumi gya wogya no bosome ɔde ndwom mmaako mmaako six bɛpie. Ɔde ndwom no so pieeɛ na bɛka sɛ o ne ndwom ahete wae no. Wokɔ apetesi bar a ɔwɔ hɔ. Wokɔ wii base a ɔwɔ hɔ. Bɛɛbɔ disco baabi a ogyina hɔ bi. Bɛka hei na ɔwɔ hɔ nti ne ho abɛyɛ common ɛwɔ man no mu. Biara mu no. Ba Numba hunu sɛ baabi a ofiri no, nea ɔde ne nsa aka no, ɔno sɛ ɔma no yɛ nadeɛ n'adom akyɛreɛ no, na ɔno nso ɔba ne ho animuonyam nti ɔreyɛ adeɛ no yie ama no aboa n'abrabɔ. Mɛtumi aka akyerɛ sɛ Numba borɔno a ne ɔte so no, borɔno a ɔte so, ɔbɛtumi aba sɛ 2 years ne bi nhu Numba. Nso opie. Handle ɔbɛtumi akyerɛ sɛ o Numba de ne kaa ni, ne kaa ni, ɔshow ne nneɛma biara anim. Nso Numba wɔ agyapadeɛ paa. Ɔwɔ sukuu wɔ mmefuo nneɛma bebree. By ɔne ha no di nkɔmmɔ. Numba ɔyɛ course one, two, three, four. Saa call no, ɔhunu sɛ amanfoɔ ahunu telephone number ho a ɔde frɛ ho no, ɔbɛyi saa chip no ato akone. Meboa ɛho misa ba bɛnim no. Call na ɔyɛɛ no sɛ wowɔ nya no mfrɛfrɛ no, ɔbɛyi chip no afiri mu akɔtɔ chip foforɔ. Nti nipa no abɛyɛ expensive. Saa nipa wei no, da bi a wɔɔpɛ no a wonhunu no. Ɔte sɛ aburokyire a yɛwɔ yi. Bi kɔ aburokyire, ɔkɔ Ghana a, ne so ni mfasoɔ mma bia because 6 months, 3 months bi agya na ɔbɛkɔ Ghana. Nti kuro no a ɔwɔ mu no, da bi a w'ani nyɛ nipa mono ma wɔn. Da bia no, wɔn hunu wɔ hɔ. Nti wofi w'akwantuo ba abɛmu o. Na bi atena akwantuo bɛyɛ 5 years, 6 years, ɔnkɔɔ Ghana da. Ɔmo ate ne dini sɛ Asumasi ba nie, Asumasi papa nie, Asumasi nua nie o, ne maame nie o. Ba ohun akwaraa bɛwo no koraa a ɔte dini no, onya hunu sɛ nipa yi bɔ firi aburokyire aba, ɔbɛkɔ akɔpɛ n'akyi akɔ n'ahwɛ. Saa ne Number wei ne kɔyɛ. Ɔno ara ne brande ne ho. Anyɛ adomakyɛdeɛ Awurade de maa no, ne pagya ne duru deɛ ɔduruiɛ no. Ɔyɛ ɔno ne hunu sɛ sei ne meyɛ ɛbɛboa m. Ghanafoɔ tinye ndwom, ndwom a ɔbɛbɔ no, nyansasɛm bi anim. Nso ɔde ndwom bɛyɛ tere bɛtoa so aba for one month. Wobɛhyia ne baabiara. Ba Number no, within 5 years, wate Number ndwom, nso hu Number da. Opia Opie Wise. Nti no, ɔno ne brande ne ho ma no bɛyɛ star. Anyɛ Nyame ne ma no bɛyɛ star. Ohunu how a Nyame ama no adom akyɛreɛ. Ohunu how a ɔbɛmake ne steps ama na adeɛ no a ne ɔreyɛ no atumi abɛboa no aboa ne nananom nyinaa. Me nua, mom yɛnsua nneɛma firi video yi mu. Meda wo ase. Nyame nhyira wo sɛ wobɛtie na wobɛfollow me videos no na wode abɔ wo bra, woanya nneɛma pa bi afiri mu.